Nana me bomnane Anokye Okomfo me bomnane papa no eche awade atem bi abate eno che se be hwa awade ha ewo ba akola ni sem ami ku beba Anokye Okomfo na me frɛ no akwa aketo ode kente kwasio na ode kosua bokasire obine ni dentem da sebere waso wi ahwe na ma ne nsaso wie ma no kire sikadwa kofide ma aye waduadua wa Asante memu age Asante ma siwo aye na mbebo me da wase Anokye anware nso owoma saa asem me kan da bia na ye nkofo bia wu obi anware de bede no nyama Abusafo me mamu nyina me mama kwaba me mama dwo ba bia mo bia se de bo ma no ho ba se enne the kingdom of Asante yaba kwapememu ye ne mo ba bi din komo na ya hwe niema nkakra bia na nanom ye edigade to ho e ma ye edru me na omienu so ye be bia to aso emom nimde ntraso nti ama abaye kotokrane omen se be ya egina me na omienu so the kingdom of Asante yetimpo eni eni so ade ho nyina ne se niema na nanom aye edi ato ho ebinum susu se enye na omo esesa ya gwini free ho no eno ana ye bo ho dero ma oremfi se midin edi kofi kakari the kingdom of Asante na yeshia ewo Okomfo Anokye krom se me ka Okomfo Anokye krom no aba wa adwem niema a oye de ma Asante man niema a oye de bo Asante niema a oye ma Asante duru ba bia omodure into the kingdom of Asante se yitutu anamon na se ba Okomfo Anokye krom dia na sebe mpreduasa yaba yenua ho kai se Santehene eba ha oka se odu hasia na nani aso niema Anokye eye de maano sanso na okọ eye ochimem no oka se oda asase anyanwam ofa na asase de ewo yemfa ne se Eastern region hasi anunti no enya de a obeye niema bi a ebema nipa bia akase oyibo ni aye Santehene nsra de nenso se ohene bi na no ka asem bi se ya na che se owo abadaye na owo nkaye ebusuan yehia wa ha sei yinhia wa ha kwa ye ba bidin komo minim se wate waso wote Okomfo Anokye din opaniema bebre ana etie ya befie ye wo fie na fashe wadwe mu se ye wo fie dia ene na ye ne wo fie TV abedwakuo ene mpanyimfo mo free Awukugua memu ana edin komo panyi wada ma me mo akwaba mejoso banye se di ode na boa no ono ana yi na no kase midin edi kofi kakari mempese mefumunti no e ba cho wudin dibre e wo fie ha na fi yemfi yonko twetwe nase yo e frame nana ya lebi na oba Anokye bushun mu Anokye fie a mini obi a meka Anokye ho abakwasam krowe mu so bemu a mene asokwahene e wo kromo ha ebusia fe yemfi nkomo twetwe no ase pe ba bitina na efa wo twedua na efa wo krata de beka bia esu se obetwere bia no na watwere e de ato da chi ankwa ma bia efe no se kina no na woja bi aka e de akire umma ohene wadama Okomfo Anokye one hwan yo beda sese bisa sasem wi Okomfo Anokye ayobi a ebusuya bi a wa Awukugua ewo no hu nsenkyere ni bi wo no hu na yamfa ne nipa tra keke ye hu se oyo nipa bi osombo na ofi asese so ye na wonwade akire ni nyina akowie Asante memu nti Anokye de oye okreni Awukugua sini de hye yenhwe edin bia ne na bose Okomfo Anokye Okomfo de metiase ano de eya Akamfo edin che eyemudin anase ye kasa nkasa Awukugua sefo ye kan okre kasa ye okrefo nti okre kasa no saa chi na okan ye no wo de kotwi kasa mu asechire se hwe it is a metiase de na se Anokye Okomfo ni din eye Anokye hwe anase chiremimu wa hase Anokye ana Anokye but yentumi nka hwe no yesan se
okre ne yɛkenti no chi ene na yɛka edin no edin no chi no kyerɛ sɛ asekyerɛ ne sɛ Anokye yɛ wo nipa te sɛ ya tete no nso hospital ni hɔ clinic bia ni wiase enti emampanifo gye awo wo fie mampanifo gye Anokye maame awo no ayɛ wo Anokye no ehu sɛ yɛ wo Anokye akokɔ atɛkyɛ no na wamu anasa ba akwan no nti force bi ne sam no ɛna hu sɛ odwan hu mi fitaa ɛhyɛ ne sam the fro papa ne sɛ Anokye papa din de ano papa no bɛkye asekyerɛ sɛ papa no bɛhwɛ ɛde wo ba kwala ne sam papa no bɛkye anwade tagu bi ɛbate ɛno kyerɛ sɛ bɛhwɛ anwade a ɛwɔ wo ba akwala ne sam nti saa enwi na odwan hu nwi na ɔmo wa akwala ne sam no ɛna mom frɛ papa no sɛ ɔmɛhwɛ nti ano bɛkye ɛno de di kan de tosumi no Anokye yɛwo na kokoa no enim sɛ ɔbatan bia wo a ɔno ba kokoa hyɛ dan mu Anokye ne ɔmaame hyɛ dan mu na ɔmaame pie sɛ ɔkɔ akɔtɔ ade wɔ abɔnten aba ɔsan baeɛ no ɔhwɛ Anokye babia dan mu hɔ a ɔhu no nti na asekyerɛ ne sɛ Anokye ayera ɛno no ɔbɔ abusuafo ama ne frɛ papa no bɛbɛkye ubia na foi kyerɛ sɛ papa no bɛhwɛ wo ba no wayera omuti holding koma oba ne san kodem ho biu no koye no na Anokye abeda ho san friends oba no bechi ubia ana bede oba no behwe oba no wabeda ye tosu miensa Anokye enyiye ya bemu a na fe otumi pie kodi agro abontin nti dakro ono nfafo memu adi agro nti agudi no ma na nfafo no ekan se kwam de omu nti omu kofi also enye se kofi na mo kofi ko fa chense bra obia chense bia odidi ko fa bra nti wo mo etie nko sa chense de ba bia no omdi agro no se se ma ho se anwa na wo ha nti obia ansa anwa ne bi fa se ne chense mu wo mo tie no eye se no ye oka kire wo mo nti oka kire wo se obia nkata so na fe gina ho din za abrekro na mu no aduane bia wo fo se do kon gina ho na adwene ho tibre no so ya oka so bia mbia ne chance so na aduane bia wo adwene ho se wo pe di sa abre no na ba wo chance no and you say body na yasam ketewa nti amanfo di America be fro oba no se papa no be na wache anwade atawu bia na boy se papa no me ko hwa anwade a oba ne ye nti anobeche Anokye no ekoye ni din anafe eno na amanfo de frɛ no nti Anokye no asekyerɛ no na Anokye ebusuan so hyeda trans etu ni din Anokye nso ye wo memeda nti ode kwame ebusuan etu ni mpani din aye de ne to na berima eye opani agi frimpon nti Anokye ode kwame agi frimpon nti Anokye ni din ankasa eno no ye ebusuan mu din nti ni din Anokye no ena ma kyewa ase no ebusuan makacho se yesiase ya na yesua de megidi se bibi kakra afiase eba wa adwem ebekoso asua de mefi ha no na wonya bibi bebre afi yenhwe enam se ye nipa oba ene bema ana wo no ntino ma yenhwe Anokye fie ebusuan bem gyan akamfo de ye ebusuan ye bodi Anokye ye ebusuan be ni Anokye ya sinini wo ya sinini se na metumi aka no Anokye ya sinini okay yenhwe nase Okomfo Anokye nase bi ewoy ansa na woye nipa yi na obi anim se obewo ama nase adore no Anokye oma oware yo medawase Anokye anware nso oma sasa me kan da bia na ye nkrofo bia nwa obi anware de bede no nyama na asekyeretietieti an se Anokye obi ana oya anwade se ni nyina anim no na dakro ho a na onkrofo bia ya wa no omtonso enantenante jo from no ka kyerem se ochina himrachi isuo bi wo ye nkuru ya nafo ha sei aye otare ketua bi ne ta ho enweda nti osoma ho ama wo akohia ne ma beenu abre ono no kwasem no okansa no achidifo no wonwa kakra but as once awa kan de na ese omdi so jan himrachi no ombanyane no nana oso besumai oso monko na nkro me maro kra o maba
ampa mo ko ye no ko to nkwala mienu abayewa ne abemu a wo nsuo no ano ọchare no ano nti ọchare mama ne so omye ma do mba fie kwasem no mba to no ono aya amane de ma omo ihyira omo trans nyiye awasem so e ba wo ho se obia obia ne be ma wo so obia nko ware abonti dabi se be ma nso nko ware abonti dabi na mu ye ihu ya an se obia ne nyem se be ma no sebe ono be ka yende ani so no ye ka se ani nua but okọ huhu ma na se bi etisa na me feel say ani nua na mo bia afi baby ba ye no do bi hia ye nti sa krofo no wo ye no o masefo ne Anokye asefo Anokye nananom Anokye abusua ye asenefo abusua no nti na Anokye kwan a ofaso inya na abusua na se ofaso inya ema na ma kyerewo abusua makatro se yisiase ya nyema bebre anepie na bigidi se nane de dikan a wo te se Okomfo Anokye ewo ma na se owo ma nso a ene na mate afri dipa kron enum enunti no etinyije bia enni ho so on se nyema bebre ho no ma esisi a minimo anka meka se ana minsuo mpo anka meka se abrofo de adwene bi abiti yen se Okomfo Anokye ayidi na chi niema a woye nyina ebi ho no mu a so kọ nkrofo bible no mu a omo so eye Yesu dru baabi ne ma meka se de obehye mo se monye bia no monye na ebebe mu ama mo odi nsuo egugu ihinem ma no edane nsa saa na Okomfo Anokye ne na yonkofo nam no woye bie nti se yen akamfo yen abibifo yidi nipa si echi a adenti anabi no musu se yaye bone panyi yen hwe afi ye hunu baabi Okomfo Anokye ufiase baby e wo no ani baby a wabedu ye de agidi se wonyamba wonya Anokye ehun nsem nyina so obete a wote no Asante mem Awukugua ni ba yete no hun nsem Asante mem se sanye we mote a ehmo ya moyira ho monum ho mu ba men kanisa ehamo se adenti na wo fia se ye nyankoma de sei na fe wo de firi ha ekudu Asante mem ehamo me do so pa ha ye yi pa ha ye pa you say osha ne mapa esesenka oyema Awukugua krodua yi ene akuapama in January no odni na akoma Asante for na Asante hene ne grofo nti hayen but enyanso abadba yentumi ka ho asem bia na se yentumi nya ho bibia ma ne yeyi wonya de akoma won ba nti hayen okay ma me musa asem we me de twetwe aso kakra okay munyini sa Anokye ye wo no hene na bia mo na mo ahunu se wo ye wo hene nti na ma okodi ba bi okodi ye sa na tepepepe ena mdi kan no mpanifo na di kan no minimara se omo hu saade but omo hu kura won se ayese ohene te ho na ya kan se baba wo ohene nti se ana se ya wo ohene obe hu se de ote ho no ni timu twetwe no antene no nti akola ya wo no ba betum ade so nti Anokye ya wo no omo hu ye medam tumi ka se omo hu se ohene ana obi odimu to start so ye de ma no na omo mpene so tese na ni dia na ekoso kromu ha so atase nti saade akwan bia e be fa so a ye be bre na se no ye be ye nti na ma saa ne ma nyina sisi ne ma pc wo mu ansana ofiri ha ko Asante mem ye hwe suman yidi ye nim se Okomfo Anokye ya Asante suman ne maame ne papa fie ne suman wo ho ana se de nyina ye nim no bible mu ye se na Mary wo ye babunu no wonfa be ma da ana wo ye na Okomfo Anokye ye de ye gidi se wo ye yensuman ye Asante for de ye gidi ba kono no akamfo kra ye se ye ye hwe na suman bisa wo ho ana ne fie ho na bibi wo ho ne papa fie akom wo ho ne maame fie akom wo ho ane bia ye de wo no ana se Nyankopon suma no ase de wo suma we no asane ye dabi
na bibia ni papa fie bibia ni mami fie na mo me ankasa na nasa me nyini ye na mo se ende na eyi nyame ne soma no se o meji okugwa kru mfa nsi biaipa e san penfo na adwim bon o sebe wo munyae wo no ntino ama ne yesesa nkoye ma wan ya maye tina bosu bia eni na busuam Merase afi ye hwe kro Awukugwa kro bia wona bose kro bia woni din ana nipa a omufri Awukugwa kro no omufi omase ankase fi ana omubedue ha na omufi didi kan no sene ambeti efi tetefo na no ne se ifi akontu na se efi Ethiopia North Africa na ebaya bedu northern region echeponi Gonja area ho ifi ho no esan baya bedu adolso ekubia Okofodua area ha eastern region ha ya me penfo no betena ho kakra nti omtena ho no ho no omtimu antan omonsan 2 year ombetena nkurakan ufi opena Okofodua krum nkurakan ene me fan se ye kura etwato nti ombetena nkurakan no tetefo no so nokwani nyame anum adwuma titiu a wo hwa a wo mu ye eye ahayo hunting nti na memme wo mu no mu atuo a mu konwure mu kokunkum na mu de banti obaako e friend opani Awoku ono so ma ni tuo so konwure mu nti oto ma free nkurakan no aha se no bepie akasem obepie ha no se na kwaye ne te nsuo ben ha sei jese bibia nye ade am feel say ho ye na wa ha nti kunkum na ma kodu bribi na fe na wanya de doso nti na fe ontumi ensuanko na ye ne se ende obebosese na wa honam no nti obosese honam no na fe ne namfofo no bia omo ya hunters no omo so ba yuremu ti obiba na wabeto agya Oku di ne nam a wakum bibire na ono so besan akokum bibire ende agya Oku ma mento wonam bia na memfanko na wachobi no de akọ sa afi wo ko na wo hia wo yonko a na nam wo ko be enra nko na wanya nam a wo fefefe na wo de be ozo me ko agya Oku egwa no so na fi ha kwa se edwa so tata se ti bia ba na fi wa beto nam ni bia ba na beto nam ni nti emadini be ye Awoku ni gwa no so opani Awukugwa makro ni din ebe ye Awukugwa but wo ko amani mu ene idin ana yekita fi Ethiopia ni nyina no na ye okrefo no okreso no ene yendi aboto ase ebi yendi no okreso aboto ase ebi okrepombo idin no yen ahyenso de no osono a ogina ho na adowa igina ne soro tesa wo bae so nkuru no se na kasete but wo kosoro ba fam a wonchen yen pani yani the first town on this Ekwapum Ridge no osono no yeah ana adowa si ne so yes adowa no ene Okugwa fo no ana osono no ni kuro nkese no a Ekwapum manyine mu sanity akom ene nchiremu Okugwa no asche Awujanfo yesua de wo hasei na da bia me ka kire osese wan men panyimfo si a niema bi ho no mu a ontie o onhunu mame musa anati niema wo ye ya wo ja hoko ye nchiriba ni bi eto aso ana se yabu no kura jo ne wo muni se meka se eto aso ye to aso asichere se o tete no se wokọ wura no chifia unse nsesan aba ntina meka se ye to aso ye to aso ya hwe konfano chi ye nima bebre men kase adia se medical we say ehamo wo se ya ehamo se mote minim se men kasa we se mote eti no mo amanani anka yeah sa pepe mo amanani anka ni krum ada oko bible mu kura oka o se
ononyamfo bi anim ononyam woni krom so ha nti yen Asante for de yehu mfaso a na wo no so sebe mpraduasa men kase mo hu mfaso e wo ba sabra no ye hu mfaso a na wo no so ana yesere no ma no di ye dachi ye ko ye ni enim se wo ye ohenkase nti ye de yekosi ne hene e wa aguna ma menhwe awukugafo ene agunafo na mso kodi hene wo ho no nti no mopre mokọ ntentem ana mo ni wayon ko fati say medase so bisa sa question we be say mfie miensani e tuanamon memeka ho ebusuapani ene abrantie baako na ye hwehwe bebia noche wakotena ene sene ye hono ebusuan nso te ne sene awom te nti nyame ye adon tuanamon ekọ aguna ekoto agunafo na asana ebe kono ebusuapani no tenkran nti one aguna hini dikita ho amono no kire no se ombehia no but very unfortunately ye call ye sada no na aguna hini ntumi enhia yen but ye koto ni penifo edu ye call akosi dai koto ni penifo a anokwa so omugye yen fawso omhye yen da se yen samre biu na me feel sanka nu achi no omo mbeba ha na obeku say yen penifo openi de sebe wo bayira wo na wotu no so na mo ha nti ye be fan say ye ma ene omo nti ye say ye hwe bebia omo na ye hu omo no na ye sanka ye san ko biu eno na ye nkoye a bi sisa bri atibi no wo ho a omo ba omo so omo ba beta ya nkro anasi bia eye bia ba ekwapmeri ana so ba o se mekọ mikro mekọ hwe anu ababia menana Anokye fi no aba nti oba no ankasa yi ni ho adi meka ba kwasam nyina no yi ni ho adi so me so me agona ni fi agona se ni ehun se ebusua no ebin nti akasa ye be san akọ de toso minu na fe omo so omo aba na fe ebusua no aka bom kra nti mitumi kan sisu people say omo nim se omo adehefo nso ene yen so yin se ya adehefo ene omo ye no omo mprehwe oko aguna bobudo busumfo eye komfa no chidia sana yen nim no aha mo sa suman no mo sa busumfo no ha okomo ha mamwana anase ni nyina bidi yen Asante for yekuru mo aguna de wo muni se me ya wo men ami hu abusua no se na mdi ha ka cho se na Anokye fi bosum biye ni ho ne mame famo ne papa famo bosum biye ni ho you say omo ware abusua ware na de amihu ye ni se afi ewiase ekonanimu no na mpanifo no hu se wo ma hwere ade kese se sisi Anokye from nsem akogya santeman na kwamben so na ye befa ne Anokye akasa ana na spirit no beka bibia kire yen se Awukugua ebia ya muye mi de acham ana munye se afi no mu nkwan bia ombefa so eti benifo no sutu anamon ekoje spirit foforo ba Anokye fie ho ma ono de osi Anokye de ye de wu no na se mema wote ase no nti Anokye de onsi na mu ye de wu no na bosu no mkofa no ana spirit no mkofa no ba fie ho no ono de osi osi nso a si abemu a be se fie wotwe so eko eno si no so a kusi so no kasa benyi apause bia mepe yere baako ana mienu so osi so a on ya ho basabasa pe masam sani ana Anokye te pepepe nti na eno ne ade asisi ewo fie ho bara baako na so ma hye no so ne se tete no de wu ye no first no be come sa spirit no wu ye no say di be 50 years still ana ohwehwemu se obonyu obi a oye decent se na Anokye mpe no osi no so a obeye sa bra ne pepepe ansana osiye na osi de tosomenu no de na menyi me ofase na okosku no osi no so but on say this time ema aya omo ha ye mema no omo ha de mbae so omo ha ye kwan bi so enema bi wo ho a se oba de ka be ma no kra no oba ya no de aka no na akofa bibia ba nti na ema so ade ba kan na me hu se omo ni chin se yesi asemesi edin di sei ana o yes adi wi and the kwan bia o mbefa so ya oden ho bitwi no very good na akofa nsem pi ya ba
eti mo offer so no in fact no yade man de me kan nada na me tumi aka say yes bisi se na no chimboa ye me kan sem ma ne bemu che say me kan twantro kra say ye bibi efi wiem kra no na otumi ye bi but e masam ekodi na fa kakra spirit nso mpe na sebe itwa no me fan say ko be 18 or 20 years ni no so ko ni paninchi nti eno ne ade a e wo fi osisi a fi so no so ko ye no ibi ma bi say me fan say sa spirit no asan akofo bi fufuro a wo si no so but e wo fi ho nti se meti de wo kana se a na say suman no di se wono an wo yi nipa ne mo nye se bia mo na mo yi obi di na David wono an wo yi nipa ene wo ko school se wo hye yefunu mu na so obefa wa sa obi ampa o man se bia kofa me wo fa se we David ba ko e di 50 years ansa na wo fa obi sa we ono ko na de oba almost getting to 20 years on for obi David e ba sa mo ye den na mo due sa busum no mo ya amamre amane suman no ensi no mo ye den anase okwa wo de kokora na wo hwa asenya ba na o de wo mu ni se mo se tetefo no omu ni mamane se me fan se o suma wo di fi okwan fa so di dui suma no se ndi we siu unsi you afe ana abusum nsia amane bi wo ho ese so mo ya eno de ye so ata se ye ya kusi se ono anka se be si ebia obaka se ebia mo de mo ye na abusum nsia ba na si ne de pesa abusum miensa bia mo ye bibi mame eno ne ade wo ho se anti ye wo pani wo fie ho ye busua transe esi opani wo fie ho se wo ene ade fi wi ya hye wonsa ye fre no sofo nti ono no ye sa amane no e wo fie ho akwasida bia ofufuto epeti e wo fie ho ende ye master akwasida bia eno ne amane ba ko di kan afi bre a ye di bayire foforo ono so oye yedi ohuma ono so odi ode ono so bre wo ho a ese ode ye nti ni nyina no sa opani na wo fie ho no eno yo sa amane no ende bosum no wasiu unsiu sa amane de ye e wo fie ho e ma re fi se o kan ohumbi Obushafo makatro se yisia se ya yisia de ene yisia de na momame emusa asemwe ya na ne busa ede nanso ne maba no chikromu yi de momame musa panyi nipa bebre keka se komfonochi owui ayen Asante for de ye nyidi se owui fi se yinim se wo ye nyankopon prekope eno ntiye de yidi se otuko soro nipa ne bebre ka so owui ana waye moamu dehye omu se ade no wo bi na ewie bi waye mo amodihie mo asemwe mo fa ne sei owui no wuya musie no hene bi se yen yedim se anoche ye wo hene nti yen ye wo ban mu a ye nananom ekọ onkra chi se ye kra de yen nyidi se wo wu yedim se nananom ba sa asiso a ye kwan no matu wo ba sa akwantu no sa ato aso nti nananom sa ato wo makwantu no so nti yen yedim se anoche owie ne dwuma obedi no Asante mem wato aso ko baabi fufuro mo gi sa asem no di se ebia se de ankrofo keka no abonten ana wo ye de enim se watu kwan mo fa no sei yo ya hwehwemu ame ehu se Anokye owuye anase wewu kwan a fa so ana nam so a odi wuye ne se Anokye wachiwade miensa idikan ochi aponchi abrechi ochi kokonte ebi mo kan sa betie banche ya hatane ya ochi sa aduan no ana fe ochi tilapia na kokwa adwene tilapia se kobi no so ene chiwade tade miensen ene na chiwade na kwasem wo mu ni se Anokye okọ Asante memu no me fan se ne ametumi dia toto ho akan se okoyo obi ti se enne ye be kan se obi evangelist oya sempakani oya de te se opia bontin ana se opia okochinchin awon ade nko an no ye Asante memu sa adwuma na no kodiye owia no asan aba no abeda bebi o da mfie o se na owo bi a onu aduane ma no nti
mede da bia obia bisa sa question we a metumi ka sɛ Anokye ɛyɛ bre na aso sɛ Oko. ntina ɛma owuye yɛhwehwɛ mu no ɛkyerɛ nsa na yɛtene sɛ ɔkɔ akyin baeɛ ɔbaeɛ no ɔneana aduane no anu aduane ɔde maa no ma ne diiɛ na da deɛ wɔ mu secret wɔ mu ni sɛ esan sɛ na meka sɛ ɛyɛ ne bre na aso ni ti no nea ɔnu aduane ma no sa bre bia ɔnu aduane ma no na de ne ko ade wo nu aduane na esan sɛ wo nso wonu na akyiwade nti no wo de ebi tu na aduane emu na enam na ɔde tu mu no wamma na hu nam na nkasa na mo yi nam na nkasa efiri mu but na emu nsuo no ne mefa ne sɛ ne nsoe no bi de na ɛwɔ mu na Anokye diiɛ no ɛna na meka no na yɛ bre aso nti na nka nya de a Anokye de wobetumi de bibi ahinta no to diiɛ no ɛna ɔyɛ mmerɛ no nea ɔno aduane no hu sɛ ɔno ankasa nea wayɛ no ɛyɛ nti no ɔkɔbɔ mpanifo amaneɛ ɛma mpanifo twa na mɔba Anokye fie so ɔyɛ na ɔmbɛhwɛ na yɛkɔ so no na ɔmyɛ no sɛ yɛmfa no nkɔ dan mu na nade yi no mu sɛ ɔbɛsɔre nti yɛde no hyɛ dan mu ɛtu dan no mu ɛkyerɛ sɛ ɔmo nhyɛ nanson mobia yɛ dede bia ɔmo yɛ din na ɔmo sɛ biba bi ebetumi efiri mu aba benifo na yɛ saa deɛ no ɛbrɛ nso ɔmo ne twa wɔn ho ɔnkɔhwɛɛ no na wada ne bengom so wɔn nso wu nso a yɛmmɔ ne dawuro saa nti wɔma fa kuntum ase wa ɔhene na tete no na megye di yie sɛ na yɛn yɛ yie te sɛ nea na sɛ yɛyɛ no ebia na wɔ kwan a wɔn fa so ɛyɛ saa nneɛma no nti wɔn ɛbaeɛ bɛbɔ amaneɛ sɛ Anokye ɔnwu yie na wayera nti na ɛno na ɛtɔ nkurɔfoɔ asom sɛ Anokye ɛnwu na ɔyeraeɛ Listen say on be kan openly say no say woma ye be ka kire omo enye woma na call dem mo penfo na call nti na penfo no omo nim na omo ye so as I say nti na Anokye wada na bengom so nti na sie no e investigation na hu say na nanom eye nhyehyeye e de na Anokye san so yo de hye prekopenti no omre no koto bem na ya hwefam a hu sɛ ampa ya investigation hu sɛ ampa ɛnokore sɛ bɛmu yɛ bɛɛ a isi adehye na ɛhɔ nso yɛ bɛɛ a ɔhene otegwase ɔte kokɔ so onni ho agorokora ɛnde yinum sɛ onni ho agorokora nti na Anokye de yɛn de agitum sɛ owuye anase wawu nti na ne wuo no kwan fa so ɛbaeɛ na machiro Abusia menim sɛ wasua de enche bia na mede me nkɔmɔ twetwe no ɛbɛwe me wasɛm bi a mebusa na mu mebusa de atwato na panyin mame emusa mu woka uhum ɛyɛ dan afahyɛ ɛyɛ agodie ɛyɛ dan na mo wa afahyɛ a ebrebe ne brebe na mo di mu nsɛm bi ɛne sɛi yo ye shefa sɛ ne ɔka no afahyɛ no yɛn yɛdi ohum achemfo ene twa odwura yɛn yɛdi ohum na ohum no yɛn ha no yɛdi no ahoro mienu yɛdi kan no yɛdi mpanifo de ne abosoma sia so na asan di emrante de na saa mpanifo no yɛ de oba na se yɛdi kura wanwura ofikase nte sɛ ha se ya onhu sɛ bibi koso saa na mo mrante no de nkrofo ba papa kro yiye ma no idi abe 2 weeks 1 week 2 weeks no ohene bodwa sabre no ohene tena pakan mu e frɛ ne mamfo na fe yekota eseso na yahwe kro nu mpuntu sene ekoba eno no sa mrante de no ye de frɛ no ohum nti ye ohum kan ene ohum kire ye ne otafo ena hye sasfa no ye otafo Awukugua dew ene aburi ye nkrofo yi yedi ohum
nti ye wona horo mienu ididi kan de to so mienu dem di twato kra do yan hwa yonkofa pa eda Asante hene opem so ositutu a otoso mienu ene Okomfo Anokye busua ye Awukugwafo entem kai se nanu ye be nansane ne ye ohene eba ha me kana nansane ne ya na me ka fia enche ye ohene eba ha adefefa moye ma no Okomfo Anokye ehina na wonu munsuo musa munsuo ma ohene nom ye ohene so ayonkofa pa ne wo ne Anokye ntem ntin onu fi se ohene ne di badwum enso onu munsuo no de kire do pa ewo muntem yen hwe mo ne wona yonkofa yo meda wase no kwasem ni ote kokoso sisia me no ye kan ho asem yi oyo hene a oyo hene pa audimu na kuma mu da ho odo nipa ni tia me kan sa ne se yete ho 2016 2014 16th October ana ye nyankra se nana se opeso behwe madamfo Anokye enchi na ye se da esu bi e say inum say na Asante hene de on tu kwan basa sa na ye je hu achinje pa no kasam ye hu say ampa na ya de a eba so eburu hene amonokrom hene omdi enso akone ba na ye hene a ewo ha yi be din kita ho a ampa na bae na obae no do bi ye di kire ye no am ye hu say ampa oyo hene a odimu oyo hene nkasa te say wabeto ne nananom ade a ofo se oya ebeboa na hini a ono so di akiri sisi ya nti obae no se na mekan no kotani dwan ya mamrema no na nigi papa sa hina na me kan ho asam na me aro me kofi wa na makotwa pita na nsuo mu bisa ho asam ka chen se hina no hina na Anokye mra na oha no enum no nsuo na onom na sansu no kra no otumi de sayare ma yiyi no so onde sansu no bi ma no na onom esabi ma no na henkwafo no saada no kra nsuo no nyina omonom ye na yure bi afifi ofie ho na efie ho no kwa mu ayi bi san bi ofie ho ayure afibia woni a efifi afibia different era na efifi ebi ho me ka se mankani kase sisi ya amboka kom enti ema yensu yenya dobi ma na Asante hene sisi ya ote guasu yenso obae no ekoda na se oje yemfa so na penifo di omu ni di nkita ho na ne bohye no o hye yen se anka oba be bibia ma yen pe na covid yi baaye sa covid bunsam we pa eden ya obeko nti eno ne ade a me fan se si yen kwan kakra anka minimum se na be bibi kurumu adada you say na mtumi hu so peso be bibi ma obi ahu se yen ne ba wa ba ha ne keke na mo peso be bibi no obi ahu se ampa na danfo ne Anokye na chese ye nwa you say so hwa Asante memu fi na no say to the first abreso Asante fo ahemfo aba abedi agua na up to na no say to the second na odo no tu ana mo ba ha na emi hu se ampa Anokye na danfo ne na say to ampa nti na ne American ko si ni se covid be ba ye no na esi kwan kakra anso me no ayusim se nyame ya doma kwan bia na me so oba be yi bibi okrom ha e de ahye na danfo Anokye enunyam obisha mamenka nchiro se ha na mede nkomotwetwe ne nyina esi nle aha eye Awukugwa mene Okomfo kwam from Pon Manson ibinu kan Okomfo Anokye jen Asante for de na wo ye yade na Okomfo Anokye so ana enya esikadwa na Okomfo Anokye so ana ma yitwifa de ntira ntim jakari obofo no so na Okomfo Anokye so ana ye niema bebre Anokye nkomhya wo hyede to ho ma yen na ye di so abeto sabre Anokye eso ana Asanteman eka bomu ebidu ba bia ye dre sisi ame no kase Okomfo Anokye ayaresabia o hye nkom to ho se nipa be free ho aba ne nipa afa ho akọ abam ede ya bani krom the kingdom of Asante yes ma Asanteman ti ye de ba besomo panyi medase bebre se ba ye oje ye mfeso ye urade pa yinim se niema bebre na wo ye nimu a
yɛne mu ɛbɛkɔ so adi ho nkita ho abusua aha ana mede nkɔmmɔ twetwe ne nyinaa asi meden ɛde kofi kakare panyi meda ase paa sɛ baeɛ wogye me Okomfo Anokye Prakase jana due Opiti kotia na no abo wafie mo Bentri bwe kan pa me gina miura kuro hene ono asan acting fa hene osabere ma opese kunedu a otoso ya bi anam ama makwaba na bi me ma etiefu nyina nso aha abi san so medamase ewo kwan amode amayen se pese butie Awukugua abakosem me a menem kasei me de na Samuel dudu a odikan mene Awukugua tufo hene masede e ma me wura ne se ne futufu afi e ba na ahobambo nyinara ejina meso e wasafo hene fo ntumbo nyina edin abrafo no woka ho nti ohene ho ahobambo ne kasa kire na futu mi amene mo kasa yi meso ne gina se Awukugua man tufo hene abakosem se wo pese utie kuapem amantom dum song abakosem na Awukugua fima na ankoya abakosem ni ti se Awukugua eye omanti asefo won a obebo kuapem sese no Awukugua na edikan ansa kra no konfa no kyen asema ba eno de yabe wiase nyina abakosem na ne ameka ne se Awukugua ye wobron makoma kwenso se ne amdi ka kan ye manti asefo na ni dipo di kan be boss se kurum ha no na ne dia kasa de Awuku no obomofo na ansa na kuru ne be jedin no na won a wotwam sabre no se sabre na primprim be ka se lorry ni oka ni ho tine nantew anamon no wori ko babiara ti sa obomofo kakra no obeka ha no na fi nkrofo fiase ebedigwa e woni ham se mmoa wakum na waho no nkrofo fiase beto na edimwa na be so biara ko wo fi bebia wo ba so mereko Awukugua so ena din Awukugua ebe kai enti ohwen kru wekwapema mantum dum so yima Awukugua edikan Awukugua man eka nifa division wekwapema ho ansampo na wobeye sa 1733 abutachi accord no na Awukugua and the divisional head na 1733 accord nechi no and an yama besi sign enunti na se edukro mu hini ni hope na Awukugua man na Awukugua hene no gina se nifa division a ewo kuapem ye nkru maako nkru eson na form eye nifa division ba primprim bon a wota hia pa na yenu isane sebe ahensemu ntawntaw kakra nti obeka ebru waka daw aba Awukugua waka dukrom waka asesieso waka bonse waka prede san kuro yi na waka boma ejina ma eye kwapman traditional council nifa division primprim me ne mokase ni odano ne miura e osabere ma opese kuna di otoso ebien medi kan ka se wo bron ahroweson na moroso no ubia ewo ne asede ewo kroma na sabron no eyura ubiri konfo se na Asante fo be kan no ye from Okomfo Anokye ono no be san hye ne to ne mere so
Okomfo Anokye efie Awukugua krom ha ne papa no ofre na jano ne maame no ofre no obe apanyin kube Mijiri se Okomfo Anokye mo abakosa mu Martin bebre na beko kopum bre a Okomfo Anokye be hia otumfo se tutu di kan no makro ma no enu echi na kwantu de ko pue Asante memo na ko ba se wansanga mani nchi biem ana ama Awukugua eka kuapem titrupa ni fa division no ene Asante ma benya ayonkofa bi titrupa yewura setu bring out so yebien aba krom ha krono ye aduanafo yenga mankrado asomani na abakosem kire yen se ansana yenana machenfo bebaku apmamu hanu na enam ye hini panyi ode na sare duasa urikan alo krom ha na akoko saa mmere nti on your sign of kwesi adjuman ofi jekiti okropon wona bo paul no ma achim man jekiti akom me fa komunika on jekiti akom wona ma yen na na ma chemfu bebo ayen eno na prinprin ebe ma so kunechi no hyehyɛ na wo ye no eka eye abutachi accord eye 1933 accord no na ko bai say yaboa mo ni eje mo fi oha mo dia na yebidi mo so enna ma akropon ebaase ebai no de no wofa eya mo no krum so okay now ye bi jase na hwe ma himfi ti amuru krom so kwan bi so no won so ya chemfu a obe ba de wa ha masem eren ware bebre no ehu ayiri hum esane ye ne ya chemfu nkita ho de nti mpenpi no yegina acheman so na yedi yedi ohum ye nanano mo hyehyɛ ya e Awukugua ha na meken egina ho ma afi kwan a yede kan yen afi yede ye nkua nti afi bia ye kan ohum no awotwe akwasida na Awukudai awotwe ana akrom nti afi se besi na akrom so afi dan idi akwasida na Awukudai awotwe na didi ye ohum afi osha Awukudai akwasida akononso ene ba bidi ohum ne da kai na nanom ne de agunsa afi ye de afre kromafo na enonso ye de dinkita ho enti edin ohum na afoforo ni mo no yen ye ha ye kan eba okan ba eba okan eba ewo yen krom kasem a ye pam ba chese ohaw tawantawa tiase enye adwuma nyina saa bre no ne eli si ho de yesansisie no ewo saa ohum emre ne so enti sene amodi kan aka no Okomfo Anokye ho asem de matini nyina dodo na adeda enti na mesi supi ne se Okomfo Anokye wo wo no krom ha wo wo no se nipa no beduri huhumu na ne senkyere ne ahoro ye nyinara odiye nti wa maso obofo na mum medical bon ma medi ma bon papa din ofiye mboro no baako e fa na impede de Okomfo Anokye fia impede bro no e wa impede e wa tetemantre e wa jimane e wa yade e wa nyakode ansa ne wo achamere sabroin na kam
eka bom eson efo eye kwapem Awukugua na seni ahyehyɛ ne te no yen amankrado ne boron no ye ayade ono na so hene ni ho a ogina n'achi na wahwɛ achi na midi kan ka kyerɛ mu se ohini odi kan Awukugua no frɛ no na sa duasa ne boron de agimane ti o agimane ni enu nti no agimane boron ne yen ahen boron wo Awukugua nti mi wura sebere ma pese kunadu a otoso ebien boron a ofim eye agimane nana ewo ansa eye kuro ehemia ofisa boron kuro no mara eye agimane boron no efise no ne yen ahen boron ahenfo aka no efi boron ahoro me amane mu kasai me atete mantri ni ba enti basically medical ka okun abakosam bi a kyerɛw akom ebeta akrapem ewokum na so ni nyina achi no yase antore kwapman ase antore yeje opmwafi ye no nanom achemfo nchen wo bae ye ma o ma bi tran enso esane se ye amantiasfo nti na ye kyere konfo yetiase enu nti na besine kwapman entumi ankodi ahowo bi anchen o hawo nyina ye chi no ye de ye ho se kwapman ya san hwese osunu kokuro adoa ene panyin Awukugua meni kan eka se wo kwapman abakosem a Awukugua di mu kan masa ka kire obi emu se na masa ka bi emu se Awukugua e o mantiasefo enti se wo fa kropon aburi nkuru no aba ba ya kase agedin nanso esane se Awukugua eye panyin nti wo yo sono kura adoa ye panyin eti osono no gina ho emma kru akese de nyina ana adoa ni sina pampam ana adoa ni gina ho ma wo eno ni yen asenso de wo Awukugua nti ni obi abeka bia Awukugua nti na buri won keka won a ni wodi msa won so sa abre no e ya botachi se wori kekwa kuma bakosema na Awukugua na ya botachi enzo e botachi se obehwe kra ayira wo ma yeketekete hwe buri hwe kropon hwe ne keka bolate enso Awukugua ene panyin me ti me yira ofiri so nkase ni wani ana me ni ani ena nsɛm ni bi wɔ hɔ a wɔn fa ntua bonten nanso ansa na obaba ɔhene nanso no nhyehyɛ wɔ hɔ ti bi bɔne bi wɔ hɔ a ɔkwan wɔ hɔ a yɛde mu yɛsiwa no kwan ebetimi aba sɛ ɛnɛ koraa sɛ na nka ɔhene na ɛsɛ mo kasa ni nyina kan hyehyɛ no ho enye biri nyina ena kwan wo enti eni de mi ntimi nkase ni wani na mo mu hyehyɛ wo ho na nanom adaroma enti ni eti bi ayi bi hu ni asiwa no kwan Awukugua iguan ye ka chirpon ye kasa mu ye bega se ene de o kreyese Awukugua bi ekreyama ene esabo aburuchi akwantute Awukugua boso ne twimota kosi hi wasa wo bebefura anu wo befura na chi afimo November te ene be jiba aso kwara saudi presum ni mubi ntwe Awukugua tu osabere ma opese kunadu ya atwe batro be boate ketete ne pe kre
ne bare bi je nkwane ne pay free shapa asokwa afimo se wonde ya kristo ni mu bi krele ya no twa Awukugua to a afimo ba ni hu wesite etene cheri ni chi asokwa mo ha wo na kwa sebe enumdiye don ni mu nyi kra mpo omokwan na useni etokul ne tiwa no sebere ma ye be ne ye tawanta pe yi twa pote asokwa be ene ne boko ye ne kre ama me pese me sa kasa asemu wo twi mu sema ira o Awukugua man ekwan aba se Awukugua erefa ne ntama pa fura afi November mu na wotwe di kan no sabarima elidio hum wa wo ba fi ache bibi nti na wo maaye kwan abue bra sabi mpanyin se esene tekramapo to bi antawantawa bam ndi safumusu bi nti na wo ye wa adwene se wo ma Awukugua bi mu a sabarima pese kono do nyina akro wura se okreman Awukugua man abue kwan asomdwe bra na babo aye ne chechire Awukugua man ne mfa yentamamba mfa fura mmara ahemfi ayesi kakraka omanti eno sabere man ne mpanyin yeriye obi amra mesom na yetumi agedin sania afoforo nkuru aho etumi agedin na wotumi de wonsa esi wonbo na wode kire wonchi yenso Okomfo